Camry say ye kwanimu that ye bit my international festival. Nanka Fibia ye de a hoho eframononi no ma babefe. A hoho fiamanoni ebesha. Asante Regional Coordinating Council. Any mentia and Association of Ghana Industries. A cool me and sign bit my cambum. And ye bashan on such a way say ye binya even maybe investment and trade forum. Naman for Abehe investment potential. Ye WOHO Asanteman temu. Na omunsu eskebia omudi abehye enyumemu ewa Asanteman temu. Ama enyuma ebu ama yenya bia ye nesika nso aba oman no. Saa na me hwese daachi no ye behwe no. Na afia ye besimu yi no me wogidie kese se enema be yi asin afia ye de ba wie yi. Ha no ye nya ewo mfiempim bienu ne aduonum bienu no. Me wa reshim kese se mfiempim bienu ne aduonum yensa no. Enema besesa ama yesa sie dadam said ye emra covid no ba mokai o mampani kan bibi wosi se enipa hwere no kwa yentimi fa no ema nkwam du lemom yesika sam toto pansam a eno de ebejima ye ni asan abesi kwantimpo no ho ne aduro no Eni awuti ye King Osei Mensa wono ena ya Asante Regional Minister ena tese wode nsem etu dwanu no wie ye no na kyese oba eye Asante Regional wono mo anasa Asanteman wono mo a opani ono ena ye Zongo Chief eye Farouk Said dwumedie no ono nso ede ne nyam ekote ekire a wo kyere se one de ne ha obaako pe ene se Otumfour betumi ayade ama no osa hemfo wo mo dance ase no e Asanteman mu nyina ne tetu ba bia ye tutu eye fomagudie nyina no ote kokoso enhwe se sankofo ni nyina no ne omenya no kasakere se ne be ye a galamse ya ekoso na tese sensa sensu enso ni nyina no obetumi akakere no magyae na aboa na fe bibibia so tumi akonkan ya ono de ode sa desrede ede ato ote kokoso anim se na dabro ma woni ahemfo ni sie a omomoden a no fa sa futuo enfema wom ye worade wa ya bibri but still ye nya nti ye ha ban say galamse fo no omo science ene ye fuom nti ma won say ye wura kasa che omo je me say on fo omo kasa omo yi ayemfo a omo hwe bebia ye galamse no on kasa che omo munja nyesa da che bi ye bebre wo Ghana nso no e baba be hwe bi nso a benum kwa yenye bi nti atie mpese o ye wura wonye maya Owie ye no ena owura Augustine Nana Akwasidae wono ena ba mantanu mu a NDC chinyama nyokuo no oye titreni edema wo mo wono so ekasa ye wo kire se eba na manyo sem a na kyese NDC fo ma bo homoden papa pa wo mpuntro mu de ama Asantefo enti eye 2024 aba ye ba betwe wo se Asantefo emomoden na mo hwe nyuma pa NDC ba wo mo eye de ma wo mo na wo betumi afasa kwan no so ama 2024 mo tumi ato abadodo no de ama wo mo na ja mo ba empuntu busa ade ama Asanteman nana nenkwaso na yada nase enkaboma ode kura Asanteman ama abedru se de ebeka ne se nyagopon enhira no onto ne kwandam na endisuade hunu bia wo mo Asante no o ma ne nyeden emrem mejina me party for anamu mano etrinkwa nti ene aye adaide ye nyina aye ba besum ade a mekache Asanteman se ni die ni obu a NDC ede emomo no ye bekoso de se ni die ni obu na ede amomo na omo hwe oman na emu aye den no ni hwe mapa excellency John Dramani Mahama abreso woyema Asanteman no na afi 2024 abato a ede yanim a ye koto no omo eye yadom na Dr. Anthony Insiasare ene efutufo de mama panin ebe na pomodin ho nsem e wo Ghana ha na mo na dwumedie na so no panin no so de niro nyam ekotai eya Akwasidae twato kro wa fimu achi a wono so ebo pini no na o kire se hwe wo fiti eye 2021 ho ede eba no oman no yesi kasam ebeto ape nanso Ghana fo etumi baboso etai o mampani ene na be achi e mama toto ne ama benei enema ni dane kakra na no o kire se amanfo nya gidie ewa ban no sanse aban no guso ye nchehye a policies ahodo de egu akom nyina no enida kwan se beboa ama man Ghana yetumi afa yentuma pefra ono so ede ne nsem sa etudwa ebe de se enne Akwasidae etwato okura ne so ye bronya pre tie nyina ya ba ha ebeto Otumfour
Osei Tutu II ne nyina ka bom na yedi Akwasidae kama ede achacha ho nuado ne odo a ewo nyina ntem na ya bompa ya manyame se akire nyame se afia behimo no so ebeye na afia na ye afia be che afia yura mu ya na niema ye den kakra ene nkwansha o hye nyina no so etiem ebe ka te kana fo nyina se ese yeso bia ebo no homodin ne yeboa na o ma no esi for me tie no ne ye nyina ye hwe ye nyina ye moa ban na enema aban de akukura mu nyina no obetimi aye ama bibia yi we aye Dr. Anthony Insia Asare wono ende tuo mampenifo ebe na pomode ho nsem o my God mo Akwasidae twatwo kra wa Asanteman mu enrada anananmo ebo dwa amammere gunsa kai nananam na hemfo abesen kro ena papai wono so de nsem atu dwa wafa wo hwe mfoni a omode suma ye ede ba efri Asanteman enra no a na te se efe papa de ne ekoyi papa omechira manfani amane onipa baako a chese na watutuntuma won so Asantehene se o kwada nim na watutuntuma ese wo kwa antuma no opani baako kwa ha ne de a chese mani giye pa chairman general esiedu nketia ibetina so na yede afofida kase ebo no aduro nana wo hwe be mabopa macho radia macho general we too much macho nana wanje ni bataka no go frando that ready wanje bataka no wase no election time baby a election no ato apia emu ya tiama wo no akai so ohun sento kwa na wone ora chairman ofuso ampofo kokono enye ntoko aketo a nyeba wono no say na hwe na baside da batakale no mu o chairman ne ya dase na okwa na ntuma na bema pa na basa evra hwe ne bo ayepa chairman yiti ya mo afisi ya no han ben na de abawo no so ma afisi pa ye da no ase ye de wo